Asona Abusua so fa etoso abiesa na mede brewe yi bewie Asona Abusua ho adesua no mede ne guzue na emisa enyima ha ye le sie twi yenkoso na yemfa dwumadi no embrem Asona Abusua no nipa wo mu won ho ye fe yi para won ho eye fe nti empanyin ka kasa bi se asonafo a ahofe gware won etiko te se obi anim asonafo a ahofe egware won etiko te se obi anim nananom asonafo enko insu enu obi ehinemu nananom asonafo wonko insu emfa enu obi ehina emu uchia asona bebiara nyiso a wode bema eye ya oforina anase ya asonana ya asona ana ya asonana anase ya ofori na se wuchi asona ba nyiso a wode ema eno no se ye hwe eye asonafo inkunwa ewo eye inku ahodo so adoso pii para na emu mema emu du abiesa ena mede ebema na edika ne ye ochehene ofori panyini asonafo enedi eyesa akonwa no to ochehene akonwa ne ye asonafo akonwa saa so no ofenso hene wi afi akenten egwa no so eye asonafo edia ajuso hene no so ye asonafo edia meka diko jima asonafo no opiapem hene ofori kuma asonafo sanso ena achim adwira hene mankesim hene na ese ebi akopue fanti manmu mankesim hene adanse akrofom hene manso enkwanta hene feyiase hene bonwire hene kwawu tafo hene na fe kumase akwamu anase kumase asafo hene na ne etwatwa mede ma no ye kumase atwema agogo hene saa eye nkru a maboboso fo hene nyina ya ye asonafo dia ma me sisu bio emma boche hene ofori panyine afenso hene bia fe akenten adweso hene diko jima opiapem hene ofori kuma achim adwira hene mankesim hene adanse akrofom hene manso enkwanta hene feyiase hene bonwire hene kwawu tafo hene kumase akwamu anase kumase asafo hene nafi kumase atwema agogo hene won nyinara eye asonafo a wodi sa nkonwan awie aha ne de asonafo adesua ne nyinara ebesi da ye behia no ye bema eye abusua foforo ho abakosem ene won yeso won su ne mponkonwa a woteso medini ye nana amisa yi ma ha ye len so ye twi makrao